eno na osoro ne asase a ehoyi onam ne kasa so no de baaye onam ne kasa so no de yoye onyame kasa ye nneoma nyina onyame kasa na ma nneoma nyina wo ho onam ne kasa so kasa ade nyina mfiri ho ade nyina be firi ho ti yeda onyankopon ti asefo ase so onam ne humobro so na enenso o me abete ne kasa kire na enanu mei obo nu amane no na onso wati asese righteous city baby abehunu no eye kumase edwoso echen akurum kumase edwoso echen akurum hanom na righteous city wo na se ye ka se odifo Ajima Benjamin na empempi no yawo ye na yabeto adifo bibri abakro me ka Ghana ene wona yabeto won so oda so ho na feedie omugu so omoyi adwuma nti ehunu se adifo ne de eno ane se ye hawo ene ya mane ye ho adwuma nko ana omoye o hawo ne amane ye ho nko adwuma ye hwe Israel adifo a onyankopon soma a wo mo a Israel adifo no nso adwuma no ene Ghana adifo no adwuma no ense Israel adifo no kura suma konkron omukura suru ewo onyankopon anim Israel adifo ye no kwafo beto hwe ye bere won ne Ghana adifo no yetutu jagu adifo no amone konkron ye ntemate abrabo ne te se nipa na yete asase ne so na ye nipa ne hia adwen sachira sabe pepe na adifo no nso tie di amadi fuduma na se di fusem ne de ho se uye bia ko obi ji udi afan obi anyi wa ni afan America so nyankopon ya adom a bosome foforo ibesi mu no bosome foforo September ibesi mu no ene je se mbesi ene ne se monko hwe onyankopon ahenie ne tenene monko hwe onyankopon na ahenie ne tenene asem na no Kristo Yesu onyankopon bakoro ne kan ye no sa asem no a se tenene no oyi ne dia kire odifo Ajima Benjamin enye newu enye ne ntina mekasa mi yetene ne na nipa e ba me nchen nyina ehunu se odifo Ajima Benjamin yetene ne ni onyankopon ti asefo na no hom so oyi tene ne edidi a kire me wona bakuru Kristo Yesu mu edia na mekase Righteous TV kura edin Righteous TV no enipa hunum se ne nipa nim se eye nkekankeka ase din bi keke ne e part TV ne so ene e fa Righteous TV ne e de to so da bi eye tene na Yesu Kristo ka se ye nkohwehwe saa tene na mahwehwe na onam na humobro so no yi ne di a kire me ena mayetene ne nyuma mayetene ne nyuma tene no oyi ne di a kire me ama de ati bia minim ndina mede nam eka tene
ti nyankopon ya adom a on the September 10th be obia obia ya hoboaboa ho na ne odi fa dwan behia e wokumase yedwo so akyen kurumracho city na tenene na asofo na kan kyem se eni ho obia ntimi nye hwan ne se wotene eni ho obia ntimi nye no yenti eni ho na obia ntimi nye ne se asofo ne diifo na hunu adekode ade bia anso se wunum adekode abede so betimi dia ye bibi ade bia wunum adekode no untimi nya mfanye bibi nti nyame yadom a on the 10th babo ahun Ghana ha bia obia no diifo adwamehia makacho se de oji Yesu di bia de nipa bia oji Yesu di bia akonya ba akopene da ho ma wa Kristo Yesu de ma o se ko hwe Nyankopon yin ne tenene e ka cho se Yesu Kristo ankase enko hwe Orthodox ankase enko hwe charismatic ankase enko hwe Pentecostal eno ankase enko hwe sunsum sore o se enko hwe Nyankopon ahini ne tenene. That is the method of Christ. That is the assignment of Christ. Assignment Yesu Kristo de maaye no o se ye ko hwehwe tenene e de tenene na o se enko hwe no on fanto ho saa se e da ho no bia mefa o se o de esie ye enko hwe nti asofo ni nyina hwehwe o ma hunu na ne hwehwe nso enafom nya de ketwa ne hwehwe no enafom nya de ketwa nti odifo agema de emfie bebreu na mde hwehweye are ntemnim se Kristo Yesu Nazaret ni no oni atoro na sem bia ye no kore ndi se waka sa ase ye nkohwa na kyese ade ne wo ho ndi manhwe awo antoatoaso ambepiem ka se asofo adika difo adika muso obi antene temi so me de me ho abefra wo mu na no Exodus 23 was ni nipa dodo achi nkoye bone ti manhwe sa asofo se eni ho nti no de me ho fra wo mu na nyina ya gye atum no manye antum me de mfie ne nane abosome dodo ene hwehweye asana Kristo Yesu onokwafo no yi ne dia kire me na o kire me se hwe tenene no mako ene ade wi di mensa kan ye no ana no mensa kan ye no eno ana no na maye mu adwuma saa de bo aseto onipa bia asase we so onsan ka tene be de so betimi anya nkwa untimi nya nkwa mpo nye se be yedene onsa unni tene ne wa hunu tene ne wa nya tene ne untimi nya nkwa atene ne fo no wojo atene ne fo ne yeru ade dia nti asofo ase ni paadwene difo ase ni paadwene asepaka fo ase ni paadwene obi entumentene ose saa kasa no meyi mfiri ho kasa na mfiri ho kyerese Kristo Yesu ye torofo onye no kwafo na ebe ye hu se Kristo Yesu be ye torofo asofo nti adifo nti ebe ye hu asomafo atorofo nti ebe ye hu se Kristo Yesu mo be ye torofo no mo ma ye no kwafo se biye no a obetumi atene ti Nyankopon ya adom on the 10th to 14th eye ukuada akopem posiada enanum obeyi tene ne abie mo sumasem ne huntasem na wa packaging to say the friend say wato ade bi na ye dia hye wonsem no ye dia hye woro mo dia hye wonsem no to unya bi na afi o de kwa ifiri sabe no kono wa na obedi adanse se asofo akum ye difo akum apostle fo akum ye obi a obi a Nyankopon ya adom no ma ye nkwa mesi ukwada ne di kai no de osoma ame no oya ahodwiri ahode ne nsenkyere ne mu ne hwehwe bia ukan a untumi nkan onam nsa so onam ne so untumi nkan
ahudwiri anwade nsɛnkyerɛne untimi nkan de osoma me no nti nyame yadom a fa hyɛ otirimpa o on the 10th no ye ba no ano 10th no yukoda na dika no obi a wo ba bia no first day ne dika fa apple kura bra o de fa apple fa kura ne fa bra na efiri on the 10th 11th on the 12th 13th 14th no ebeduru no eno ma Kristo nam ho so be fam so ayi bebre adanse aye ntumi nkai anwade wodo aye ntumi nkai no soma ame no otimi mu oya ahodwin anwade ne nsenkyene ne e de hye na sempama oya ahodwin ne anwade nsenkyene o de hye na sempama otimi mu nti Kristo Yesu na azene ne ya adoma on the 10th we America ne sei no na nsen ya America se nkrofo mfa kwadu mrei kwadu nkrofo de baaye eho adanse hodo obia wo ga na hade bi baaye no wadanse so tumirika uye bonia ya sama beto ne nya papa tumirika na fo wadanse bra so nim se ene okonyankopon fie Yesu Kristo fie ho no obenya adanse na nuoma watoto enya nuoma ketwa wo ya adanse se kwadu no de baaye mekasa kire no enema bibiri ne firi mu aba ndi tumirika na fa ho adanse bra e kali Kristo di fo agema Benjamin ni Yesu Kristo na ya ma onam kwadu no so se kwadu no tie menne makajo se mekasa kire kwadu abode a ohunu se eni aso na ete mekasa na yedie nipanim se entumi nya eso te asese enipa wo enipa sononko na no mewura Yesu Kristo na eputie nene ti mekasa kire abode bi na sa abode ne te menne na de meka kire no saa wo yede a wo enipa a mese no wagina yi wo enipa na ye badwemma eso mo ni ba nso be pe mekasa kire tie na de atena se abobra adaache be nkurumde di ama ho fam no onam fam ni padua na okra nti Nyankopon ya adoma on the 10th to 14th Nyankopon ni ne tene yebihiem na onam honhom so yitene ne adidi a kireye ho na be hu adwuma asofo aye be hu adwuma adifo na aye mo bia nka nche so bia ntumentene oba menche woni pa bibre omo hu no tene onam so yi ne di a kire omo hu no tene a dodo na de nsi yese omo ye mo adwuma dodo na de modern bo se omo ye mo adwuma onso ya Abraham asini onso Kristo Yesu ye ne dia nti onso brana bejibi na mwawo na asase ye tena so a eni chani efiri so akoro ko a odo tene ne akọ ade bia benya na asase bia beja ne ha de ye ni Jesus ne se sa dwumadie no enanum no mesa makọ insum no makọ bo asu makọ bo akra bibre asu akra dodo na asu Onyankopon ti asefo Kristo ye ne osoma ye no ye bo asu ye bo ni pasu mo mbo ne Fafiri no mo nya hoden o de betena sema Israel kunkun ni Nyankopon ne ba kro Kristo mu e wo nsuo mu onye swimming pool mu nsuo mu swimming pool mu no nsuo a yetene mu ye bo asu ai MCR ya mo hwe asu bo ni bi mame ebere bi atwa mu de no ya mo hwe bi mame nti ebo asu ewo nsuo mu na so ho no zo di fo ajo beja me gina nsuo nti ha se na me de akra bi ba be bo na su enye 2016 mu ba bi no enye na asemo enye na asem eto da no bi ke ka atrosem ozi edifo no mu asu eye asubo bebre na wo ho ombe bebre a kire wo asubo bebre no difo agba me se wonye nkrofo na mususu ni bia o me da ase nse ba ko sinsu ma me bo ni pa asu safato so bi
aha so akosi so amebo ne pasu eye medase asu bo ne bebre different ho the way back almost be say 8 years as 9 years ni ache dobo ana ene de ntiam shata de wi ene pa bi ensen ke kan atrosem o mo so shata de tentene kire se wi sunsum sore awurade ne betua wo ka afobu akan ono wasifo yina afobu akan atrofo ade bonyefo nyatwomfo anifrafo atade wo ye hyemi die le teso shata wo ye teso sunsum sore ni ene onyankopon akodi fo mo se no ye de Kristo Yesu no ye de ye se ni padwene ye di ni pachi ni pa bi mochi ni ye keka nsem a ye de ye honam ni ya dwene be se wo ye sofo na aso nim nyankopon asem a me hwe okwa na misu me hwe na ye mmobo nyankopon asem be na onim a wo de ye de brane enkohwe wachi ni hwe de na no wo ye brane enkohwe wachi ne hwe de na no wo ye de na no wo ye ne me se da ho enkrofo oka na atwomfo atade tentene me se nyankopon Kristo onye t-shirt Yesu onye craft Yesu onye coat Yesu onye tie Yesu muma wona adamu na muma wonhunahuna mo o me so ye sofo nya mesam ko aka na e baseless mame e wira bola e bola de mame matra yes de o kan na matwam yes de o nya mesam wani abra kan na so de hunu rade no matra wa memfa nya hwefise nkwanim emfa nkwa bia mere obia obetimi aka asem we matra o nya mesam na ye wira bola wira na woye ode wada wankasa bewu no wankasa behu no eke ka trosem aye ne mo hwe o sofo a wo beka sa no wo tene sene me unuma de ye fe ne tene ne nyame suro ye kanyankopon ni suro a unuma de kode ye kanyankopon ni suro a unuma de kode eyi ye fe ne sei eyi makai kura minyans mamenhwe amsi armo hwa de wie mame abranti bia no yare a na ne nan nyina ho na besi ne to no monhwe saa ade na memfa nka asem bi ansa na matoa so monhwe saa yi ne mame abranti bia no yare a na ne nan na pro no aha I have made you too small in my eyes, oh Lord, forgive me, and I have been. Kristo me da was. But the problem the born in the free. Okay, so them the born in the free, no the free no. Mepacho wa ohwe menumre yi ahon nipa no yare te ho no wote asoma me ka kire no me se me de ne bonni ya firi no o yare yo ne nan ahono abisi ne to ontime nante ye de ne hye akiri bonni ti ne mu eno mu ama ne he ne wo hunu ne saa no oni adwe firi soro eno mu hawo no nam mu saa no apo awurade
afi yare wu asori mu de na ekro odi fo adwa Benjamin se nipa no Yesu Kristo wama mbone Fafiri so Tumi bede nipa ne bone ye free no avem se asato aso kakra me hwade o hwe ne nan nipa na hwe enipa na meka ase me de ne bone ye free no afa won se me de men se kan nan no hwe ade no emoja sufi ni nsuo ne tai ne nan ni mu no on se epue ba te se de abula aniwa emoja sufi no eni nsuo ne tai ne nan ni mu na nan na ho no on se afi ate me ne epue ba te se abula aniwa nsuo aniwa nipa na na etwene nsuo sa tɔtɔ no na wohwe moja emoja ebegu fom da no ebro roba ma emoja fi ebro roba ma on se enipa na yare ya wu me se me de ne bɔne ye free wana ne de bɔne ye free why ne de bɔne free KRISTO Yesu on ne de bɔne free ɛna ne nko ano kwafo no asomafo no mu ne nante ye no wɔka kyerɛ wɔn sɛ wama wɔn so bɔne Fafiri so Tumi ɛyɛ bɔhye njafe wa bɛfa Onyankopɔn akwa sɛ de asomafo no de ne tie no wo sɛ nipa no afe wo nso bɔne Fafiri so Tumi na ɛyɛ bɔhye wo nso wɔde ma the one say make us some the born in a free no I feel she said the situation I don't know mercy a dead in Sony Pie Mojafino a pieba a pieba a pieba a pieba a pieba a pieba Abrantiana Untimenanteno afi yen kohwe ebra we ni nyina chi no de KRISTO na me so ye ma no MCR yen hwemra onya me beto Israel Nyankopon beto Onyankopon difo the corporal yayimu adasije kwaso a yewra yenu pia e wo hade yenim sem ni na me se ena kakra bi etemu ni ni anu ma sofu ye ko be bi kakra etibira ya seye ebe fie no de be wu ye ne se ye nua be me oni woni ye omoti
anim ho na na yɛ brother yi deɛ ɔda kɛkɛ so wodi ne kra mu apinisie ɔfu ɔtete ɔbrɛ efinyɛnum tɔn ɔkasa ne ho sɛ sɔfo mumua mi o na me brɛ pastor nyɛ mu na aka afa kyerɛ me no praise God yi nyinaa ne sɛ epatɔ wo nan no fɛ gyina yie yi nyinaa ne sɛ ɛyɛ ne nan yi na ahono efiri aseɛ sɛ yi ebesi ne to fa ɔntumi nante ɔbɛda mpo a gye one side ɛsɛ na wabubu complete yɛ wɔntumi nanteɛ wɔbɛnante a onuanom yi ɛna ɔbɔ n'abɔmu sɛ wɔpie sɛ wɔbɛyi side ɔpakonya so tena nyinaa yɛpam no na yɛde no asi so na wɔbubu no a na wɔntumi nantene na adi sɛ ma ɔno ankama menti 1 month 2 weeks na adi 1 month 2 weeks na sɛ ɛyɛ just 40 days. Yes sir. Okay, toa so ɛtwomra sɛdeɛ wɔkyerɛ mu mmerɛ dodoɔ a na yadeɛ no tete no bosome ɛne dapɛn mmienu no wɔberɛ a ɔbɛdu ntomadeɛ yɛ aseɛ no na da ne yɛ dwoada owura ɛbena da wukuwa da yawa da efia da memene da pasia da ansa na wobɛnya na yɛresa ɛwɔ ne nan na ahono na ɛbɛpae ama yɛ nyinaa ni bɛhunu bi ɛwɔ mogya susie a na ɛgyina ne nan mu no yɛwɔ yɛ dansefoɔ asɔre firi ɔsoro efie no atɛ ba ne ka hɔ sɛ ɛbɛduru da pasia da na wɔnya ne so ahodie na ne nan no a na ɛhɔ na korɔ na ɛwɔ yi ɛwura ɛhɔ na yɛ tɔntɔntɔn saa ayi ɔwawa kɔtɔ biara ni hɔ dabi ne nan na ɛhɔ na korɔ saa na kɔtɔ ne nyinaa yera. yes amen amen ne nan na ne wɔ ɔsa na kɔtwa ne nyinaa yera bɛba kyɛw medɔfo a wotie me no yi ɛwɔ righteous TV na ne odiifo adwuma Benjamin ahyia yi bɛba kyɛw medɔfo hwɛ adeɛ o enipa no deɛ di kae no mede ne bɔne afiri ne Kristo mu onipa bɛ ne bɛtumi de bɔne afiri bɔne na mede firi no sɛ Kristo Israel Nyankopɔn so wɔnyɛ ntumu a adeɛ na ayɛ abranteɛ no eni kɔ asɛ kɔ adeɛ na ayɛ abranteɛ na mena bubu da hɔ no efisɛ ohunu sɛ bra no wɔda ɔte hɔ no a wobu ntimi nsɔre nante no madi ka aka sɛm de ne bɔne na firi no deɛ mekan ne yɛ atorosɛm ɛnte saa Nyankopɔn mu Kristo mu no deɛ mekan no ɔma ne nyɛ adwuma saa ɔma kyena abranteɛ no nsɔre nante ɔma ada no ansu fi ne wɔ nipadua ne nan mu no ɛmpa ɛma sɛ abula aniwa deɛ esi yi ɔtɔdɔ sɔfo bɛ na ayi bi da ɔtɔdɔ sɔfo bɛ na de bɔne afiri da Pentecostal sɔfo bɛ ɛna de bɔne afiri saa da charismatic sɔfo bɛ na de bɔne afiri saa da sunsunsɔre sɔfo bɛ na de saa bɔne afiri saa da charismatic sunsunsɔre Orthodox Pentecostal asɔfo emu nyinaa apostle fo ahodoɔ the right reverends why na de bɔne afiri saa da yɛwo ɛnto mu na yɛ papa bɔne fafiri so tumi so firi Kristo anampatɔ kasa na mɛkan na wante ɛnyɛ nnɛ o way back 2016 mu hɔ baabi ɛkyerɛw sɛ Kristo na odiifo adwuma ka ne ho asɛm ne wɔne ne nante yɛ n'akyɛ nti nyɛ sɛ wokɔhyɛ atade se ya na ɛkyerɛ sɛ woyɛ sunsum sɔre na ada asɛm
nyankopɔn onim charismatic onim pentecostal onim offense sunsum sorry and onim orthodox ɔsɛ monko hwɛ nyankopɔn ahenni ne tenene. That is mission of Christ, assignment. Kristo de ma yede ni na munya tobe na ni nyina ye wira ye bola hia. Wasoma me mo nchen asofo mo kwambone mo chiwade mo mumuyɛ mo nsemone afobu akam mo dwaman mo nkonkonsa ma ho ya ne mo ni bre mo nantini twitwa enu mo no wasoma mo nchen mo sachira mo adwene o ka so kenka Bible a kyerɛ sɛ wo hunu awurade enu de me Sunday school for kwa betimi ayatra me Sunday school for o betimi ayatra edo hwa abrantie no papa no abrantie na ye wo no ka Pentecostal asofo kora ode bone afiri ma minti ne ka sunsun so asofo kora ode bone afiri ma minti aje se de Kristo Yesu honhom e wo no so na ma we kwa memfa ma menka se bi nchiro Yohani asempa o bo se be ne wo mu wo de wadwene madwene na mo de Nyankopɔn adwuma o se nipa adwene jire nipa Nyankopɔn akwai John chapter 20 Yohani asempa etie ye aduonu ni mo ye aduonu mienu John chapter 20 verse number 22 ati finance was say Yesu yi ne ho adi kire na suafo ti kasa no Yesu Kristo ni wu achi ena oyi ne ho adi edi kire na suafo ti die Yesu Kristo mi wu ane kan mi wu Yesu Kristo hyase no mo kasai os ena Yesu se won biewu se masomdwi nkam we ye verse 21 os ena Yesu si won biewu se masomdwi nkam se de magya asoma me no me nso me soma mo se de magya asoma me no me nso me soma mo afeti verse 22 osi na oka asa no oka asa me nso me soma mo no oka asa no ohomegu won so na osi won se monye honhon konkron na wona mode won bone be firi won no wode afiri won na wona mo be ma won bone atena won so no wa ma no atena ho di Yesu Kristo na suafo ne nkrofo won ma ye bone Fafiri so Tumi enya orthodox nya Pentecostal enya by friends ba korokwa ade say charismatic nya sunsum sore Yesu Kristo ne nkrofo ti so di fo Ajima Benjamin ye no ma ye bone Fafiri so Tumi etina branche no mesin me de bone afiri no a oje aye ne dia no eje so di fo Ajima ni wura ne hwan ni mi wura pasi Yesu Kristo kasa kire na suafo dina Yesu mi wura ne kasa kire na suafo so di fo Ajima te Ghana ha ne na so de bone Fafiri so Tumi ma onkofo ne nante ye na se ne me kasa na se bone Fafiri ni ye adwuma eje so di fo Ajima wura ne hwan odi fo Ajima Benjamin mi wura ne hwan odi wo sofo asi wo ne orthodox ya ko gina ho ne fa bone firi me hwedi besi aho na be hu wura wo no ko gina obi amane ho ko gina obi hawo ko gina obi yare ye kunu ho fa bone firi me hwe na wo kra ni kwa be hu de ye na wo unim kwankro fa so ye de bone firi bone Fafiri no unim kwankro obede no hu se nipa we se bone Fafiri esa mo nipa ina ye bunyame ma modwuma amo ya mudi Yesu di wawa mu nipa yina ye munyame ma dibere no hu se nipa we se bone Fafiri ena mi wura Yesu Kristo so na eka asi
wɔn a yɛde wɔn bɔne bɛfiri nti wo sɔfo koraa mɛtua ma wo bɔne aka wo so woyɛ sɔfo mɛtua ma wo bɔne aka wo so wate bi da mɛma bɔne aka wo so mu wadi bɔne awu akɔ ɔsɛyɛ mu ɛyɛ bɔhyɛ ɔsoma me wɔde ne honhom wɔsɛ wɔka kyerɛ sɛ monye me honhom kronkron wɔde nokorɛ honhom kronkron ahoɔden ama me deɛ ma Kristo Yesu yɛ nokwafo na obi hu sɛ twerɛsɛm no nkasa kwa na sɛ twerɛsɛm yɛ nokorɛ sɔfo koraa mɛtua ma wo bɔne aka wo so bɛdi bɔne saa bɔhwɛ koraa bɛsɛ awe nsa aka no wɔwu kɔ ɔsɛyɛ mu ɔsɛ deɛ ɛbɛka sɛ ne bɔne ntena no so na ɛbɛka no so deɛ de bɛfiri nso oyi firi hɔ ɔhunu bi da Methodist Orthodox ne tete hɔ nsɔre ɛba yi sɔfo bɛ na de bɔne afiri da ɔno koraa wɔsuro ɔnim sɛ ɔka saa wɔyɛ busuafoɔ wɔyɛ bɔnsam bɔhyɛ ne Kristo na suafoɔ ne nkorɔfoɔ te sɛ odiyifoɔ agyeman ama yɛ bɔne fafiri so tumi bɔne fafiri so ahoɔdene ne sɛ wɔama me bɔne fafiri so tumi a adɛn na afei deɛ mentimi nyɛ teneneni na wɔn na ba me nkyɛn ntimi nyɛ atenenefo wo ne hia tenene wontimi mfa me so mfa tenene ma wo na da asɛm maka kyerɛ sɛ odiyifoɔ agyeman Benjamin akyi hɔ yi sɔfo bi ne mu awɔ ntoatoa yi so sɛmpakani bi ne hɔ obɛtumi afa Nyankopɔn asɛm na soma ɔsoma ma obɛtumi de agyina anim ɔne bɛgu ase sɛ na no hwɛ Kristo Yesu a na adwuma mu ne asomafoɔ ɔkɔ yɛ akyi no a nkɔfoɔ ɛfa Bible de bɛhyia asomafoɔ mu bɛhyia Kristo mu nyina anim gu ase ade nti atwerɛsɛm no a wɔkenka no wonnim deɛ nti ɛka asɛm no ɛna deɛ nipa na yɛ wɔ twerɛsɛm no ho no abrabɔ no nnwuma ne nanam obi ɔde nanan asie no ɔba twerɛsɛm no kura na de bɛ na ɛbɛyi wo bɔne adi that ɔno no nso so asomafoɔ no Kristo twerɛsɛm no ɔmo ayɛ mu adwuma ama twerɛsɛm no ayɛ wɔ mo twerɛsɛm no ayɛ asomafoɔ no to odiyifoɔ agyeman Benjamin twerɛsɛm no ayɛ me meka to sɛ me nipadua yi ada ne twerɛsɛm deɛ Awurade Nyankopɔn te asefoɔ pɛ ne bakɔ Kristo mu ɛno nko ana meyɛ hana ka to sɛ Yesu Kristo yɛ t-shirt Yesu hoyɛ coat ne tie Yesu coat ne tie no ɛyɛ workers o adwumayɛfoɔ office adwumayɛfoɔ ataadeɛ na munim deɛ mo yɛ na magye abɔ so I tell you ene kura mu yanka me mamu tama me ye concert nya me dwuma no ka me mamu pictures na mo de bi toto so mo hwɛ ma tra ho ma twem ma tra awona bon so de ode wa ho ne wo mo bone pe baabi kodi mu ada na sɛ Awurade bɛhu mo ba wo hu mo bo no nkyerɛ wo na kwae na ada wo kra makato me se onyame adwuma ɔsɔfo bia nyame sɛ ma wɔka me nsuro ma yatra ma twam sɔfo bia apostle bia nyame sɛ ma tra hɔ ma twam odiyifoɔ agyeman Benjamin ma twam hɔ wate nsɛm wɔ nyina bi da nipa bɛ na bɛtumi aka kasa wei ɔmfa mfiri so fa bɔhyɛ ma wo nsoma awa na wonnim baabi a wofiri ba wode wadwene ne Nyankopɔn adwuma bɛdɛ na watumi aka wei ma tra nisa moyɛ Awurade deɛ a Kristo se ne nkurɔfoɔ no ama yɛ bɔne fafiri so tumi yɛ a momfa bɔne mfiri ne hwɛ deɛ bɛwie akyiri ne deɛ bɛsi akyiri deɛ ehunu mu nyame amowɔ mu Yesu amowɔ munya sɛ mo de Yesu din hoahoa mo ho Jesus ne nso mo nnwuma nyɛ mukura adwen bɔne ne ahoyɛ ne apamsɛ yɛ honhom atade ɛhyɛ mi odiyifoɔ bi hyɛ ne kootu a mene ne ni asɛm ɔsɔfo bi so akɔhyɛ na ayi ne tuupu a ɔsɔfo a wahyɛ tuupu fa waade yɛ mene wo ni asɛm
saa no di furu akɔhyɛ atade tenten a menene ni ase but enkofa obi kɔhyɛ atade tenten na ne nnwuma bɔne no na ɔde ba abɛkire mu sɛ nti obi akɔhyɛ atade wiwa di asɔre abɔfo yɛ de Gabriel nom ne yɛ fɛ ne sɛ Michael nom no mo yɛ de ɔmo yɛ sunsun sɔrefo ada Michael sane asase so no hyɛ kotu bɔtaa Gabriel sane no hyɛ kotu bɔtaa ndi wo yɛ sɔfo na ɔkasa enka de wunim sɔfo bia so ka Nyankopɔn asɛm sɛ nyame sɛm aka no matwam hɔ matra mayɛ deɛ woka no mayɛ matra a mbabia maduru no wobɛduru hɔ no ahwɛ a wobɛwu am yakɔsiew anaasɛ woka sɛ odiifo adwuma fiti ya na wɔkeka nsɛm yɛ wote hɔ a baabia mefa yɛ ansa na Kristo wobɛhyia me wo so yɛ evangelist na aso yɛ sɔfo right wofa wo wobɛwu am yakɔsiew ada yentia na last 2 years 4 years me kai Kenya ho baabi sɔfo bi ko di mu ada sɛ wo hwɛ Awurade a fasting mu wu ya esi na ye news wo baabi a owu am yakosie no ende sa na che bi ase baabi a me fa ye won fa Kristo mu ansa na Kristo man bɔ hyɛ wie no okotra wi abi wu ni baabi a odi mi agina no uwe chiri ummen makato so Nyankopɔn asɛm de e ka hyɛ de osoma me no nyafisa no na wɔde soma me Nyankopɔn asɛm ewo mi mu si itimi mu si nti wobɛnya bɔne Fafiri so Tumi no na ɛsɛ ɔsoro agye watom Kristo agye ɔna de maa ne nkorɔfo maka to sɛ mu bia na ada sɛ tete hɔ asɔre yɛ nyɛ papa di fo adwuma na America hana ka kyerɛ wo mo a mo firi honam mu kasa mo firi honam mu kɔ asɔre na yɛ de wiebe hunu tete hɔ asɔre de na yɛ ma Kristo eye school da no mu siye hospital no mu siye me se Yesu se mun ko hwe ahene ne tenene o ma na se tenene ni bie no enti kire se asɔre ne nyɛ hwe ma de Yesu de baaye aya ma nipa de Yesu de baaye eye righteous tenene ete me se odi fajo mani mu tim bejire mani eno kwa de usuru kura fere oba bejire mani mabeka tse tete ho asore ye papa sene ne ni nyina ye pe enne de no se entimi mani pa nye tene ne de a tete ho de so sa na tie Orthodox charismatic Pentecostal hwan no sana tie sana sunsun so refo ni nyina tie ntimi ma obi anya tene ne mfa so obi adi so odi fajo beja me wo achi akuru adwe so kumase fana ba na wo TV na ase no ene o monkasa na odi fajo beja me nhia asasi so obaso wa hunu Kristo ya ntimi ansom ne ya opon ba so won faso wosene o ye nipa mfaso bie ne wo so na ada obewuo no ena abon se na ayo hene na ye minister na ye president na ye doctor na ye lawyer na ye judge wa hunu ne ye tinti mfaso bie ne wo so wo tese wo ye nothing o ga so Nyankopɔn ho be kasa kwa Onyankopɔn ba Yesu be kasa kwa se ko hwe Onyankopɔn ahene ne tenene wagye Yesu adi
Well, what years with what sorry 40 years, 35 years, so that's all wow. A baby will said I'll do. Nti ɔse ɔma yɛ bɔne Fafiri so Tumi ɛne ahoɔden. Ɔsɔfo ko bɔ maame bi adanseɛ ma me. Maame bi a na bɔ saa adanseɛ no ma me. I have made you too small in my eyes, oh Lord, forgive me, and I have believed. Ono kwa fo ni mi Yesu mi da wase. Wa osuma me na no animunyam kan dini. De na no de maame no de ode maame ni mo adansidi adwuma bre na aduru de ne boni nchi de ode maame me de e ka no me de ma no me de na do yese de omoburu ho tie enka no me de boni na firi no miru anom me sre o se na me nkase nipa ne nkoso ntena bonim nemum se de be ya I want to assume some power now, Sumami. I don't for me that was the number 20. The air hano, watch law, Medemen Sakana, and to Minko, made the bonina free. You are yes, who made the bonina free. And when I'm count, wedding couldn't make was what dominant. Amen. Also, cause what you're saying, I come on. And Doctor Fono, who might do better to be a home. But I do the man cry night. I feel like I quite come. I can see. But I for Mammy say, or share Fahudie or Tia Ayarisa, Bomba, Uyakupona Muso, Aman Saka, Ajapawas was the same young Quanta. Oyamidi for us was the same young Quanta. It's a young Quanta. The Papa Tifo, Mammy say, a bell few me. And I'm about to say, my idea Barso. Na yakupoti for so de chinchini ayaresabi ahoto na so mira wodi chinchini no mo na duro nom no ebra na no ohuna mane ebra wonu ma duro no okosu huna mane oyakupoti for o say akoma ya bi na ka o maame o mo hia maame no ho antono ama maame ti wuyi eti yakupoti for mira wonu no okọ to na mo ko hospital oh much that akoma ya de na fere na akoma na fe tu asai jan pressure onyakopo odi for what you twini senti de ku mi ma mi e bi aduru mi so a e ba be ku me na ye na nano odi for atman yakoso ata onyakopo wase iso onyakopo ba chiye no
onchi mi TV ochichi ma na kokoto righteous TV ayarisa TV ochie TV sensiani TV tanko TV ife nyankopɔ bɛkye yɛn ne ba sɛ awurade wɔnhyira wo onyankopɔn diifoɔ maame sɛ kokoto righteous TV na ɔkasa wɔde ma no ɔtena ase na wɔhwɛ nyame diifoɔ so wɔtie wɔ no mu nsɛm no a wɔs papa yi deɛ mɛkyerɛ ɔsɔfoɔ so mɛkyerɛ adiifoɔ so manante asɛmpakafoɔ so nanso papa yi bɔ mu fuo a israel nyankopɔn bɛkye yɛn onyankopɔn diifoɔ so ogu so na ɔhwɛ righteous TV no nsɛm a onyankopɔn nam so wɔde ma asase no afei wɔsan hwɛ fa a wodeɛ ne ayaresa a ɔmɔfra yɛnya firi onyankopɔn nkyɛn kɔ a yɛmmɔ ho afɔde a wɔse daabi na wɔdeɛ mentena se ne mekra brɔda mɛtu mmirika nam ne nyankopɔn diifoɔ akɔbɔ mpuni mpu israel nyankopɔn bɛkye yɛn onyankopɔn diifoɔ maame sɛ onya akwanya ɛba bɛne onyankopɔn bɛdi ahyia ɛwɔ righteous city ha onyame diifoɔ mpakyɛ wɔ se first day ɔbaayɛ no na nkɔno no afam deɛ na nkɔ ɔnim sɛ akwanya wɔ hɔ na nkɔatu anammɔ no wɔ onyankopɔn aba bɛdi ahyia na sɛ ɔnya akwanya aba bɛka ne haw ne namanneɛ akyerɛ wo na nyankopɔn diifoɔ mpakyɛ akwanya ama yɛn na wɔkɔ baa ne naano agya no yɛ no ɔsoma mu no asan sɛ yɛ na ahomɔborɔ ɛwɔ fie hɔ nti mɔbaa na ɔde bi ama mo israel nyankopɔn bɛkye yɛn onyankopɔn diifoɔ akwanya ba ma nnipa nyinaa sɛ wukuada duru a yɛ wukuada mpaebɔ no obi ɛba a ne haw ne namanneɛ deɛ ɔhunu amane wɔ hɔ no ɔntwerɛ mu cardboard so na ɔfa na mɛhyia wɔ dɛmpia mu ha ɛyɛ righteous city ha onyankopɔn diifoɔ maame sɛ akwanya yi sɔɔ no so hɔdoma no ɔtwerɛ n'akoma yadeɛ no ɛde gu pipa no so mepakyɛ ɛna ɔde baayɛ na nyankopɔn diifoɔ mpakyɛ ansa na ɔtwerɛ de aba no ɔkyerɛ sɛ anidie no ɔbuo kwan so ɔtu anammɔ kɔ hospital ama doctors fo atwa no asi ama ɔmahu sɛ n'akoma no ahono ɛna pressure saa de ne ho akyim ɛdi nyankopɔn diifoɔ yi sɛ baabi adu sɛdeɛ ɛku wɔ maame no ɔno no hwɛ anim sɛ ɔno nso ɛbɛku no nanso asedaka odiifoɔ akye mman asedaka odiifoɔ akye mman onyankopɔn israel nyankopɔn bɛkye yɛn me papa odiifoɔ maame sɛ ɔnya saa akwanya no akwanya ɛda hɔ kwa na yɛba a yɛmmɔ ho afɔdeɛ ansa na onyankopɔn nam so ama yɛwɔkyeɛ ne fa ahodie yɛnkɔtɔ items bia ɛfiri sɛ ɛne onyankopɔn de ahyɛ yɛhu bi daa israel nyankopɔn diifoɔ kronkron akwanya ba ma maame ma onyankopɔn nam so wode wo nsa ka nipadua no ɛyɛ wukwa de atwa nwi na wɔtwe mmienu onyankopɔn diifoɔ maame se ɔhuru tumi ne nsɛnkyerɛnne nsa no a aka ne nipadua no ɛna ɔse menim sɛ odiifoɔ akye ma nyankopɔn odiifoɔ akye ma nyankopɔn waba me yadeɛ ahyi bu israel nyankopɔn bɛkye yɛn papa odiifoɔ maame sɛ wɔma na ɔyɛ ntɛm na ɔtu anammɔ ɛna ɔkɔɔ hospital ɔkɔɔ doctors fɔ ne ana ɔmohyɛ no ɔkɔɔ yɛ ɔm sɛ twa no asi foforɔ ɛna ɔm sɛ wow jesus odiifoɔ akye man ɛyɛ onyankopɔn daa ne ayɛ ne dae israel nyankopɔn bɛkye yɛn mɛba sɛ awurade wɔnhyira wo onyankopɔn diifoɔ afei deɛ ɔkɔ hospital doctors fo ne twa no asi no agye doctors fo ne nsɛm ɛna ɔmo bisa sɛ nnuo ne ɛde ma wo ne n'ahonoma na ɔhwɛ daabi a ɔno ne magya anom na ɔma mene nyankopɔn diifoɔ israel nyankopɔn bɛkye yɛn mɛba sɛ awurade wɔnhyira onyankopɔn diifoɔ mpakyɛ so ɔyɛ ɔka kyerɛ doctors fo no sɛ daabi o mene tetetete adiifoɔ no ne wura odiifoɔ mu ɔsɛ no mu no ɔmo nsa soɔ no mene bi ade ahyia israel nyankopɔn bɛkye yɛn mɛba sɛ awurade wɔnhyira onyankopɔn diifoɔ maame se ayɛ doctors fo ne wanwa sɛ akoma yadeɛ no akoma no a ahono na ɔmonim sɛ ade ne nkɔ ɔwuo mama ne nnuro bi a ɛnkɔ no na yɛdɛn na afei deɛ apɔmten ne ayaresa afei akoma sɛdeɛ
onyankopɔn sɔ no no aba ne stage pɛpɛɛpɛ onyankopɔn difoɔ wɔsɛ wɔhwɛ ade kɛse a onyankopɔn nam so wɔnom nyinaa wɔnya no kɔ a sɛ wɔaka nhyɛ onyankopɔn te asefoɔ no wɔaka nhyɛ no animonyam a na ɔyɛ tiafoɔ wɔso wɔda onyankopɔn se wɔ ade kɛse a wɔnam wɔ nsa so wɔsɔre ama ne kra ne ne nipadua ɔda onyankopɔn se bɛpahyɛ yi sɛ ka sɛ owura yesu kristo yɛda wɔ se mebo minsem ah inimne waya mame mebo minsem inimne waya mame mebo minsem onyame waye bia mame Israel nyame waye bia mame onyame wa kan bia mame onyame waye bia mame mebo ah Waya mami mebo mi hallelujah medofo hwe ade o ya adansi hwe se me besre ayaresan me se de nam ne boni nchi bo se Kristo de ma me so de ma me kwa no ebi ntime nsom so me de boni na firi no Orthodox, Pentecostal, charismatic, sorry. So fu ben aibida. Se ono se o de boni ne free. Maame na koma ho no. Na ne etutu aka ne nsem. Osene maame nya akoma yare ekuni maame. Atono orokwa de na koma na saa ho me de mense kana wante se meye break and go wante se meye madomeo dabi wante se me kasa mpo wante me kasa bone Fafiri Tumi ahode a ode ama menti igina maame no nche de mense si na koma no so na akoma na ahono na hye nipadua ne mu no ehye mfinkase echi no ehye aharawa echi no ehye brebu echi no na akoma na timi ehunu se ense bi firi Kristo na nipa bi so abeka bisa se ade na aharawa na se brebu aye adwuma ane ne ho na akoma no ahono no mum atimi atwetwe hwan ne Orthodox hwan ne Pentecostal hwan ne ye fere say charismatic na hwan ne sunsum sore ye kantene ne ho asem Kristo Yesu boshe munya mfutura mutugu ne pani na mo sachira mo adwen sanke kanke no mfa nkwaje ma bibia mu nkwaje na mtene ne so only righteous nkwaje Kristo Yesu ne nkwaje na mtene ne so hwese maame no mede boni frie ti kasa na mekae mesi nipa biara ne boni nti de ode ama me miwura Kristo ebi ntimi nso so mesere wo se ya na menkase wonkoso ntena boni sebe ya amana maye tuatefo ne nsemonefo nyiya no fo bo so wo na osoma me akoma na ahono akoma ne ho na busa se doctor die no betimi aya afa ho operation bay okoyi no twitwa nam ne bi afiri ho ana so okoyere ahono ede wo ko wuum maame na won se wo su onya akola ochini etu shia de Kristo de bone Fafiri ho mama no de monke kansem bia munim oni obi wa asem ani ninya mfa nko de oni wu ne hwe nka mfra mesi odi fo agyeman de osoma me nanom se no wo kire me Kristo Yesu osoma me
Israel konkon ni nyankopon me se Ghana ha odifo agyemanko ne ka se Israel nyankopon nam ne honhom so se hwe odifo bi anka bi da sofo bi anka bi da ko bisa se mo amunim mu hwiehwia ko bisa obeka asem se Israel nyankopon nam ne honhom so odifo agyemanko a sei no osie Ghana ni okasa Israel nyankopon ediri honhom minkaso nyankopon kasa kyerɛ me o sɛ de mokeka no nyame kasa kyerɛ me sɛ honkonkon kasa kyerɛ me sɛ me sɛ Israel nyankopon ɛyɛ bɔhyɛ ɛkyerɛ bi mɛkyerɛ wase sɛ Israel nyankopon nam ne honhom so we betimi di Israel nyankopon di agoro na nu nyame kro no hwɛ na aka sɛ de mu bɔ de amude ni di agoro yi de mu bɔ de amude ni di agoro bɔne ani gi ahyɛ mu akoma ma amude Yesu din ato so no dabi nya no a nti maame no mi wura Yesu Kristo din mu afei die na koma na twetwe asidanka mi wura Yesu din akoma na twetwe abano ma wosu enye break and go Israel nyankopon honhom wo meso Israel nyankopon ne honhom wo meso enye nkeka ne honhom wo memu ndi akoma koro ehye nipadua mu no mede me nsato nipadua no so a me gina ho a me besebese ma no akoma na hunu se dabi abi akoduro no de eba no so no ye de oyo no nti twa se obre ne ho ase na de oyo no no ayare saye ne dia Bruni say that is amazing adanse no bro atwen ene nti ase so ebura twin ene nti ase so endo di fo adwuma bo sha me di adwuma Kristo Yesu ne de soma me na no obahwehwe bi unhunu bi da esa ma hwehwe awurade no na honhom so yi ne ho di a kyerɛ me ma hwehwe Kristo enya fefedie mu enye me hwehwe na me de akyere mu hwehwe ne se ne nkwaje be wie pɛ yama me aso afoforo so eno ayi me se ne metie akato se wakasa bi te se we di odifo Awurade mo an won kan no na won sesada sunhu yeni ko kachire sikani se Awurade mo an ho an kyerɛ oda onsu ne ho okoso sikani ebesi sunhu Yesu Kristo si Jerusalem mama munsum ho ni mi nsum se obesa kyerɛ wa bia be yetere ne de wa wunim tene ne di bɔne no wo se besume hon be kwa no mu amode yesa patapa ne eni edin ni sa anom me hunu kasa kora men kan hye ho wo da be suma me saka sana kwa miru afika sasa asa mu se de we de Awurade mo ye Israel de se won sesa unsu hu wo bɔne unsu hu unsuro bibi adentia ye hunu adifo ne sa oba epa chew wo ye patwe ma ese de wo hye ne nso ne se ene mahunu adifo ne mum okay we so oba ma me hwe no ne nye se wo na obesu me se afi na Awurade mfa me bibi me na yeso fam so ye bibi ma me na yeso fam so ma nkwaje efiri Kristo mo nsaka me na yeso fam so ma unya trene me na yeso fam so ma ni suro da di ma nyo na abɛkyerɛ sɛ Awurade bɛbɔ me ho ban sɛ afei na ɛsɛ sɛ me bɛyɛ de yo
asedan ka mi wura Yesu Kristo di Nyankopon adom on the 10th September on the to 14th 10th to 14th September onko wi Nyankopon ahine ne tene e program ayedeba Kristo be fam so yitine ne adidi a kira won to aso righteous tenene obi oba bia nse be kan bi asofo ni nyina nsa be kan bi asofo mi so wudi sofo wa anye tene de ehunu tene a adwuma wo nyina wo bretu gukwa sika de mfo ne nto so se wunya sika kire se wo ya urade de no obi ye konfo wo sika obi ye romanati wo sika to betimi aye sofo wo ni nkwa na wo sika tene ne righteous 10th September to 14th September 10th ni ukuada boaboa ho ba bia wo Ghana bia bihia me righteous city Kumasi yajusu wa chen krum ene odi fa ja Benjamin Meshia si dwumadi ni mo no e peda kro me kwa subo ko bo akrasu ama on fafiri ma miru Yesu Kristo fafiri tumi fafiri honhom ene pati mi atena se no kremu surumu de ama Israel konkoni Yakobon ne ba ko Yesu mo nkwara de be hyase no so bia wo ba fa apo kurabra apo fa kurabra nkasa nkyere no sa koma na hye nipa mu no etimitre menne na se de eye no de edi nya nitimi firi wa apo no beti menne ne be anwade ne nsenkyere ne ebo kwa to bia kwa ni se de na no kokoko no mu paye ebo kwa to bia kwa ni Israel konkuru Yakobon mo nyambe de dia won to aso ina be ho Yakobon kwaje na ho wade ne bakuru Yesu Kristo nu ebe buru ne pa adwene nti ase so ne nkwaje be sane mo nkwaje nti no somane enu ma memfa wonsi ene kwa de me kasa me baba ye nya ho na me de fai ade dia oni tu futuru gu ni pani so fu be na wo so kasa radio so ti o so wotene seneme na kanyami adwuma kora nka meja uni wotene ne hwe misiba bia me fa ya ansa na tene ne na ye kan wasama ye righteous TV ne kora da ho sa osofu brother enya asam kituwa wo enkotena sem fa babro dem so bia betini aka akonfo nyina me se akonfo nyina kenka bi ade ni ma konfo mo de babro ye babro no kwafo o ye konfo so no se wo de babro wanfa bodu anya babro no kwafo ay bodu ya no kwafo eka o ye konfo gaze bodu ya no kwafo eza konfo so mo yi na ye bodu ya enzo we de akofa babro musu anku no enti enti se wa so bo urade din na ulu se babro na ade adwuma na obedada okra ma yenwene ye ho mumpe ba bi ntina na munni Kristo mu nyina so bia me na me ka kire wo hwe masa yodi mi free ba no ano ode no osofu bia nya mesem nya mi hu kura na mesere ma yatra me se ka biu opa bompa yitia me obompa yitia me he obo no kwa mabua wo fokura dada so se mitimi de boni free na ye adwuma mabua wo fokura dada afobu mabua wo fo dada ana onyam ka se furade Yakobon ya domo chine be se hia eno mere ka kire wunua onfa na fidie no to righteous TV anko so anhwe abeti Yakobon ahini mosumasem odifo agemansem na nya de de wo mu ni bia ode awon to aso makwambone enom na asofo ne ntiase ehunu ade ntemu nyina afom ebre bi twem na mete se wo mo a to ntiase to tiase so nchira no awon to aso yi ode masenka ne ye osoma me se me kan kira asase se nsori ado so agro na ni peji to akire ma asori na bone fosem nipa ma bone fosem ti masenka no eye sononkon me ka ahini ho asenka nya asori ko nya kristofo da bi ahini Onyankopon ahini Kristo Yesu ahini ho asenka
yena Yesu Kristo ba ya na asɔre no wɔ no wɔka saa ahini no ho asɛmpa na asɔfoɔ ne kon na asɔfoɔ ne ham no saa ahini no ho asɛmpa no wɔde soma me ɛnkyɛ na Awurade Nyankopɔn obebu ne man na wabɛgye ne nkɔ obebu ne man atɛn wabɛgye wɔn na yɛ ne dia ɔde ahini ho asɛnka yɛ nipa yi yɛ bɔne o ma yɛ akyɛ bɔne bi kɔ wa me se adi yɛ frɛ ne sɛ 1600 years bɔne a ɔde asoma me bi adi 1600 years na motim na mode ebu Awurade din ebi adi 1700 years bɔne asɔfo nyina gum ɔka sɛ nkwagye ɛne nyamehunu ni nyina ne asɔfodie wɔn ka kyerɛ wo yo benya nkwa no ayɛ sɛ Yesu Nyankopɔn ahwɛ no wɔde ne honhom no korɛ honhom ama no saa nkofo ne tumi nyankwa wakyerɛ ne sɛde na akwa akye ya wɔn to so ya bɔn fo sɛ mudifo agyeman Benjamin adwuma no anwade ne nsɛnkyerɛ nyina sɛde ɛbɛyɛ a atuatefo ne asobrakyefo behunu sampa na wɔn na waso no wɔ tire behunu sampa enipa yi papa ya asɛm a wɔka yɛ no korɛ na wɔbɛsene firi na kwambɔne so yɛne mo de anwade ne nsɛnkyerɛ ne ɛdi akyiri baabi biara bisi kodu no muntu bi kan fa ho adanse mra ne hwɛ de odifo agyeman Benjamin Nyankopɔn sitie yoro Yesu Kristo papa no sitie fa namba ne wo TV na se no na ene o monkasa o mbekire okwade nyame adoma wuku ada kwasi ada bia obetimi ni me ahia wuku ada ne kwasi ada bia betimi ni mahia ba bibia wo Ghana so wo takrade so wo libu so wo keep coast mankesim azim ehenefa Accra ho ehenefa na wo Tachiman Borogatanga Tamare Sehi ehenefa na wo bia wo bia betimi ni mahia Kofodua Nkoko babia so manya ehenefa babia betimi ni mahia Kumasi ha babia betimi ni mahia eno di fo Benjamin hia jodi fo Benjamin akira kwai na ebeye nigie ebeye nkurumdie e de ama o kine bia eba obetemi kan obu nani aguso ekina bi ba obesu abodi fo agba Benjamin kredi Nyankopɔn so mwie kan odi fo agba Benjamin Righteous TV ni Righteous City ni amen Yesu ka sɛ Kristo atrofo ɔso na bɛba wie yebrem Kristo atrofo bɛ sɔre omuni adifo atrofo adifo wu di bɔne kora ayɛ sɛ nyame bɛyɛ oyi wu di bɔne a nyame etwe waso ɔmo sɛ abɔnsamfo yɛ ofie ni ato ama bɛsi Kristo atrofo David ayɛ bɔne ma nyame atwena so na wo maame ɛkyɛ ama ba wo yɛ bɔne na Nyankopɔn ama sɔfo abɛhyira wo nyame bɛɛ no nyame bɛɛ na di saa rɔfo no David ayɛ bɔne ma nyame atwena so na wo yɛ fɛn sɛ papa kakariba wo maame adusana na wo yɛ bɔne a wo bɔ dama atunyi nsɛtugu wo kɔmfo na nyame asoma diifoɔ sɛ wo de ɔmɛhyira wo ɛne yɛ sɛ ɔmo sɛ nyame ɔne David nanteɛ no wo kɔɔ no asase ɔmo na ɛbɛhyɛ ma sɛ wɔtumi aka David anim atwena so a waayɛ sɛ wo deɛ ɔso ɔmɛhyɛ nkora sɛ ɔbɛyɛ wo yie tiɛtiɛ wo baabi a saa nkɔfo no nyame ne yɛ deɛ sɛ ɛyɛ bɔhyɛ sɛ ɛberɛ ne kɔ Kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ adiifoɔ abɛ celebrate sɛ wo nkwa no mu hunu nkɔmhyɛ ɛnɛma ɛbɔ ne nyame nka bi nkyerɛ wo mu firi hene odiifoɔ yɛrɛ mi asɛ nka adiifoɔ no so gyina magyina ma ka me Nyankopɔn bɛ mu ma hunu wɔn bɔne ɛnɛ adiifoɔ wɔn ne nipa bɔne bɔne bia no wagya Awurade na wokɔ asɔre ya ka kyerɛ sɛ nipa de a wobɛyɛ bɔne hwɛ asɔre bɛɛ no hwan asɔre a rof bɛɛ no yɛsɛ nipa no adwene ama na nipa de te sɛ dɛm na yɛ tintintirinti pasɛ yɛnka wo nasɛm o nipa no yɛ akɛse a yɛade hyesene Israel Nyankopɔn yɛ wɔn wɔyi wɔn firi dɔteɛ mu na ɔde ne home gu wɔ mu na akyinɛ bi wɔyi ahome na wɔn nsɛre abusua nyinaa bɛsa de adwene kɔ do wakɔhyɛ dɔteɛ nim sɛdeɛ no a wɔn fɛti bia mfa na asɛ ɔtɔ soso ɔna asɛ yɛ bɛma ɔpɛgya nadeɛ wabusuafo nya ɔnyomfo no home gu mu no wɔbɛyi mframa no ama wabusuafo atam do wasa akɔhyɛ dɔteɛ nim that is God
di sika yɛ obiara ka kyerɛ sɛ sika nya ɔboa hwɛ yɛnom nyinaa akyi dabe